baby amani amani obia de so hu akora ba ofisa medical bibia he motrobo no say nananom nyonya amani amani ebe titi 7 penny sem de na menkwa ne akora mo wiase na meso ankro nti nananom afoma anya mabro wo mo de me nante di baby amani obia ba hu me ho nti na ye gina dwaben ye ba ne na na otosire bo ne mfi hia aduonu adi wakonwa so no ya be hye ho fa ejina do ba nya dom ketwa mampani nam kwaso wo ba Satima wura ono se nam kwaso wo ba jina de kwaso ha bia mu ma chie na memfa mo ko dwabo na se akora ba jabinie nyansapo ahona wo hia mi medo ase arefo yeguso a ewo dwaben na na utrisi bo medina se na we de se wo hwe santini a atoa ebe ya eni obi na be ka kire wo se sa santini a ebe ya ifini free ayo pemso otumfo osi tutu asantimera wono ena ne braso no so di nani onyam e de ba beta na otusiri bochi ti hwe mu a se de bia ye kanu opem so pipe ye wo mu di kan santre no to a we no ete se amanwesem no kama mpanyini bi ba no so no de no kran de ewa e che mampanyini de ye se convoy ai absente beto ye de ti opem so tumfo se tutu na epi a wo ba na santene wo maji twi ebum a wo no ba no enti ansa na beto opem so na nkasa santene wura ni oti okruwi enu obrawe ngoma so na ne to esisi kedwa kofi so no na kyese enye asem ketwa no enti wono ene neye wono so ne braso a wodi nanim nyam edi eba betechi e ma remfi se nana anase ohene fanche mi o radio ye kan ohene prekope opum so tumfo se tutu otoso mu wono so afi apem ahankono aduokono ba kono ena yedi ni esi ade so aduokono nkron pancho mu fanche mi 1999 ena ono so eba bedi ade a mfisi aduonu yenu mu a ena owi afi apem ahankono aduokono enkono ena obi di ade wa sentiment enti ono so obi ade ni mfisia aduonu mienu na wohwe mu a esa opem so ye wo no e wokotoni ma aboso mi nda ne to so nsia afi apem ahankono aduonu okotoni ma aboso mi de to so nsia afi apem ahankono aduonu edi ni di ankasa pa sha adaka mu e nana berima kwaku tua eno ankasa ne di na ahenie a eto no eno wabenya otumfuo osei tutu a wotoso mienu e mare mfise otumfuo osei tutu a wodi kan no ne mmoa ene boaye e ma yenya asante man abra konfo no chi e ka bomu e ma won ye denkyira so dom na wo mu di nkunim e wo denkyira e kokase a wonu so aye e wo asante man so abra ntim jakedi e bebo ne man e wo fi yase na asante mantem santefo asrafo eye yewra ntim jakedi so dom na nasrafo nyina no no wonu kun na abra na ofise wadi nkunim ene fi yase e hyeboso twemu a enya asebotwa enti otumfo se tutu barema kokudua ananana barema kokudua afi apem ahankono dunum ene ye wo no ena jese wayi ne tia wo beyi so hwe mi aya wodo a na se bibra wodo a kan ho e ka asante ahini a emu oduyi ne so no a wosa Kwame Nkrumah University of Science and Technology why chancellor a wo ye penimpa wo de school na no a enye asem ketwa ye kan ne ma wo pem so aye dia enkene yie no no yam se na wotwe na nke egu so efiri afia pema hankro de okronkron obefa akonwe no ani soso na emu odu a ni nyina sa basobode a ye de ma no a enye asem ketwa se butwe mu a abakwasem kakra efa opemso tumfu se tutu no abra ye wo no na chese wono ankasa ne maame ene nana afia kobi sewa ampem a wotoso mienu ye wo no no omoye nipa baanim a na woka mmerema nana afia kobi ewo no e ma rem se emprempre ye asante ma nana kuredu yadom wo ye ninu ankasa a enye nchen nana afia kobi sewa ampem wotoso mienu a okwa akura no ankasa na sene mu ba ene nana kuredu yadom prempren asante hima ne nenu ya barema pa enso ne barema kokudua
otumfuo osei tutu asantehene eno so eno no abakosem kakra wo otumfuo osei tutu bi ne se e ma refi sesehwi ena wokoye ekwaje ne ntete edi kan e won to aso sukuru mu a enya asem keto akra na se enye ni ntin ne adwetwe wo ni nyina na bia sabiu won tina kuma se ya no ena wo je ntete mu ha no yimu openso ena ni kiri mu e wo sehwi atoye mantem ho ena wokoye a wokoje ntete ewo economy yimu wo se sukuru na se no ewo kuma se ya mwezi bonu baka se elementary education afi apem hankono edusia nan mu ansa na woto so akosehwi wo so secondary school to school na wakwa pen O level ewo hono mu a enye asenketo a se hweman hene e kire nade se hwi so nana kodwo edu hene oto so mienu enya asenketo akra na wono ankasa no no woye na uncle eno no enya asenketo a abakwasem kire mu a wotena ne nkyɛn kora ena odi ku school no mesra mo hwefo ne atiefo yeguso a yenso yesua de no tisemfunso bi ba baabi a eni de ni awomrasim na mo de akyɛ opemso no no odi asa wodada na ho ɛwɔ apaka no mu a ɛfɛ keke wo ma asante ahenie ya akɔnɔ wo ma asante ahenie no ɛyɛ kokuro efiri bro betena akɔwe so de ɛna fom sa oguso a wodidin ni bi de ma asanteman woji de bi de ma Ghana man na woji bi e de ma wiase nyina enche kra mansen kubata United Nations eshi aye no no wokoi ema wono so wokasa ase bia ni nyina no no kodan asante amane na mane ene Ghana edi ekire ya ne eche so kra papa ba ye eye ekokase a ne da ye nuanom na bonfo wono ntamu wobɛka ya maybe atwamu oyin popura no wo ya na kwan yo fa so awufiri mu nya no asem ne ka ne na edi wanchi beto abusuan beenu ne ntamo nenso enye sigoni ka se eminent chiefs the three wise men ana opumso tumfo se tutu wo ka ho a otie dwomo no di dintiman se de wo si buaye na won hweye adwoye ema ne ma konkan ye menne asomdue abadabon ene mpatem ho no na ese enye asem ketwa kra ewo ho no a eno nso kakra yedi etu dwan no enti ene yie no na wode nani akyere mu a oba na na otu osrebo ni fishi adunum nase ena wode do ebebudum no abekire nse mo aya de fishi adunum de enafom gidi se wo ni bia bebo mpaye so bitimi atenase na nanom beboa no otwedi ampon beboa no asase ya nanom beboa no na wotimi edi nkyene akyesa ewo akonya so a eneyi ono so ababe county enye me nwanwa se dwumadi eti se wodi nani akyiri mu sanse ye kana na otuo serebo a ahemfa wasantema ne Ghana wonom so sabiu wonmo nyam womu obuo na wonmo aheni no so ewo soro a waka ho bi enu nti na wo se ohene oba na we ebeka na preko pese ne nana obeta na chi na wo hye fen ema ne ya akono ohina fade na efe dudu ohina fade na akono dudu we ni ekase sika kokko we ni ekase tuntum na hwe na botre no na hwe ne nkata no no edam soronko na efeyi a enya asemkotra opanyini bi kire me asem o kan yini wo sese ye bodwa data ase se ohini bi beba ase a ansa na ohini beba no no English broni beka there are people on the grounds ye won crophobia won wo dia ye adwumadi ni koso a won do mani krutu awise ya won huni mienu santami ekohwe ebo ase ehwa bra edom na transe awi no wo mo ho afade a wo mo de baaye nya wo ka kire wo hene se ene ye wo se won so fa afade wi se ne be ye bedem so na se no achi no no obi afade obeba fa no de beba ase no ene wo hene de ne ebutu hye mu dia ene wo mum ne be ka kire wo na wo so de na ado afade na fa baabi akosesa no yintina ititiri wo no panyi ka chem se abere bia no no dom ne tenase ansa no hina wo badwumadi na se no wono aba tinyam nwanwa se obi atenase awie no afei na opem so ankasa santimera ni otisikadwa so na nasi okrore ene obrawe nwoma so
ɔno nso afei ɛna ɔba bɛtena ase mampanyini na aba ɛsɛ wabɛkyia ne kama wɔkɔ yi a ɛno nso ɛho nsɛm ɛna fam wɔ ha ɛna ahenni ɛna yɛama so amammerɛ ɛna yɛasoro no kokoro na amanneɛ ɛna yɛahyɛ no ahenkyɛ Ramaphosa South Africa mampanyini ɛna mote sɛ mampanyini mu sɛ wɔtoo sign bi anaasɛ wɔto ne nsa no wɔfrɛ no afrɛ wama no kwan sɛ afei deɛ ɔnso bɛtumi aba a kyerɛ sɛ broni bɛka sɛ introduction na nada nkɔkufo ano wɔpem so nim ne dada nanso no ɛho bɛhia amammerɛ ne amanneɛ kɔ asoɔ no sɛ yɛbɛkyerɛ wɔno nso aba na wɔno nso bra na ɔbɛkyia ɔpem soɔ ɛwɔ hɔ no ma ɛnya asɛm to agya wɔn mo deɛ kɔsɛ broni ahofadeɛ si wotu ne abɔ no soɔ no fam a ɛnya asɛm to mampanyini deɛ no ɛyɛ akɔyɛ sɛ we bɛka sɛ buru braki bi ɛna Ramaphosa South Africa mampanyini deɛ no nso ne tuntum a ne sa frontom from ɛna ɛtwa guo no ɛma remfi sɛ yɛbɔ frontom from a ɛyɛ adehyeɛ ɛna didi asa ana obi a yɛama no kwan sɛ otumi ɛde frontom from ɛsa adentira mehu sɛ ɔsɔfo bi kan no sɛ sɔfo bi hyɛ na sɔfo tade si na si twan we wanyɛ ru no bɛyɛ anglika na ɔne agudifo ma no mu di asa no papa nyɛ na tade hyɛ ni anka ne bi dwo akɔnɔ keke wakyekyere wato ɔde abɔ agofo ma no ɔkɔ ɛno no sɛ akɔ abamu ɛna ahemfo no ɛde kɔ na ɔmo de akɔ akɔma ɔpem so we de dwaben momfa nkyɛ me dwabenhene menyɛ mfom so dwabenhene ɛno no na otu serebɔ wɔhena ba nti ɛwɔ sɛ wɔkɔ na wɔkɔma no akɔ aba sɛ ɔwɛ baabi a nkyiniyɛ no ipagya asanteman ɛwura wɔno ɛna wɔno bode anidie ɛne bu asɛ fata ɛde kɔma korɔbea ampasakyi kɔtɔkɔhene na wɔn mama na ɔno nso akɔ aba sɛ wɔde anidie ebuo ɛne ɔdɔ wakyerɛ deɛ te sɛ na waba abɛka no ho ama ne mfinkyɛ aduonu wɔba no wabɛhyɛ asasa kɔkɔtiako yɛdu afɔfi no anu adaye asasa kɔgyina mmɔduru dom akɔgyina mmɔtatifo ne masa tu sɛ nkorahwɛ wɔsɛ du bɛtwɛ wo sita ha sɛ wahwɛ a ɛkɔ amanhene ɛpi a wɔba yi na henkyɛ ɛkura kwabara ne mu wontumi mfa nhyɛ ɛnkɔ nkɔtea ɔpem soɔ na woduru ɔpem soɔ anim a wobɛkɔ ha wo ntoma na wayi wo kyaakyaw no na ade wo nan asisi so ɔbɔ mu ase na ade anidi ɛde abɔ ɔpem soɔ ɛka buo sɛ meboa a ɛne nda hɔ no wɔn sɛ wɔkɔ ha ntoma no no saa pɛpɛɛpɛ wɔyi ne kyaakyaw no ɔtia so sɛ kamera ne kɔɔ fam maa no ka mbɛhu sɛ ɛno nso atoro nim ɛno ne buo ɛne anidi a ɛsɛ fata yɛde ma ɛnkyerɛ hwee ɛkyerɛ buo ɛkyerɛ nidi ɛkyerɛ wɔdɔ ɛkyerɛ sɛdeɛ yɛsi ebu yɛn yɛahemfo ɛne yɛn asantehene nti odi kuro bi nso bɛkɔ amanhene na so ɔno nso bɛyɔ deɛ ne wabɛyɔ de akyerɛ ɔponso yi sansɛ ɔno nso wɔ ne die mu nanso opie no ɔno nso ba ha deɛ a na sɛ wo nso waba abɛto ɔkɛseɛ nankasa nti wɔ sɛ wɔde ani die ma na otu osere bɔ na edu no so a kyerɛ sɛ ɔno nso de ani die ne ebu ɛsɛ fata ɛde kɔ na ɔde akɔ sɛ mahwɛ a ɔno nso atu na henkyɛ no wobɛtu ɛno deɛ nyɛ obi na ɛbɛka akyerɛ wo na wagyina baabi na wabɔ mmɔden ayɛ amanneɛ sɛ fata saa na watumi atu nan kakra susuo mu na ade akɔ akɔduru ɔpem soɔ nankasa ɛna so enti ɛno a ɛna nana otu serebɔ ɔno nso daa ne din na wɔde ani din ne ebu ɛsɛ fata ɛde akɔmɛdi kaaka kyɛ mu mpatia no ne kɔmuadeɛ no ne deɛ gugu wɔn mo nsa soɔ no emu odu sika gudiya paa nkasa enti no ya na ɛboa so mu se ya sɛ ne bɛyɛ English boni bɛka sɛ enwe wɔ mo emu no nye duru nkyɛ wɔ mo na sɛbie ko to ebi a ɛnkɔtwe no ɛmfa ne nkɔ baabi ni kwase wɔkɔ
Ye nti na mu se bibia no kwabana ne ɔhene fa ne ho kyenkyen sei kokurukuru sei a mo abomoden a wotu se bo so be yi ne ntoma obekwa ha na ɔde ba abeto nufu ase na wɔno nso ayɛ amane ɛsɛ fata na ɔde ne nsa ɛde ato opom so nsɛm na afi wakyea no kyea ne guso wo mu din kita ho kakra ɛwɔ hɔ no ma ɛnyɛ asɛm ketewa wɔ hɔ koraa. Abusua na yɛsɛ ɛno no akɔnɔ kɛkɛ ɔpem so ɔbae ɔbɛgye n'adwa na no otu osirebo me kwan manhene a me fan sɛ dwumadi wɔnom so na edi no wɔnom so de anidie na ebu ɛsɛ fata de abrɛ ɔpem so awie ɛno ntin na ahwɛfo sɛdeɛ yeguso a yɛka no bibiara ni wa ɛbɛma na suma mu bibiara ni wa ɛbɛma na hinta mu na we ne de yɛde besia na yɛka kyerɛ mu sɛ kɔso anafo ani di nyansapo yɛdwumadi ahodoɔ no nyinaa akyi na wokɔ YouTube a ɛyɛ nyansapo bɔmmɔden na like ayɛ ahyɛ ma yɛ nim deɛ yɛ yɛdɛ paa nso no sɛ wobɛgya wadwe nkyerɛ de ato aseɛ san sɛ ɛboa yɛ bebree ɛma yɛn nso yɛtumi kɔnkan ɛma neɛ yɛyɛ a yɛfiri sɛ yɛyɛ yie na nso Arefo sa wohwe ha ya yadua e wopem so tumfo osei tutu Asante Mary and ne Nelson Krori eno brawe ngoma so na what is kedwa so wono ena wasori a wama nusu bo kwai na na otu sirebo ano esiewi ti wokono akoma no me mo piafo wokono akoma no mo piafo na afi wasonimu na bonmako na eni de eni bu ese fata no eni ntini adwetwe wura wono so ba asie no bonmako hwe pomponsuo no ntakra hene no hey enafo wo hene no ma hene ye fe na wo fa ne ho nso a utimi se wo hene no fa ne ho a utimi se Asante Mary no ofa ne ho a utimi se ne wote sika dwa so no na ofa ne ho a utimi se wote sika dwa so ampa ahene ne fe na efatano na eseno wohene koswa na di wohene koswa na di wohene koswa na yekokru koswa na abodi no sew koswa na abodi ne fataw esew efataw osimpitim prim amwuyo wo abedua no agi abayen no Dunsua wosoya abrefo kwantimpo mu nsanso na hia mansan nyina no futabraba mansan nyina no no amamreti amamram no amamre yem amamre nso na amamre nyina ne ho amane nyina ne eno no opim so tumfo sei tutu Dr. Raise the Power 2 Asante Mary nana piao yama wamu motinko koswa niliwe ena Asante man etwen wo ena Asante man eni dawso wo ena wokasa ebem wo ena wotumi hye na emanu ejina wani diem eni awbrasi mu ahini eso na efataw edi wahini koso na di wahini sa me de se de bedi ka kana
wɔn mu gu so a kyerɛ sɛ wɔrekɔ na wɔne na no tu se boɔ ɛde aseda akɔma ɛne nti ne atwitwi mu no ɛho akɔ basa sɛ wɔ sɛ ɔpem soɔ nankasa wodi mu na wɔda ase na afei wɔsrɛ kwan na ɔkɔ koraa. Ɛbɛn na wiedu a kyerɛ sɛ ɔhene afro na pakan a kyerɛ sɛ wɔkɔ ano amammerɛ ne amanneɛ mu deɛ kɛka sɛ ɔhene ɛwɔ asante mantem hanom a ɛma remfi sɛ ɛnkani kwa sɛ ɔka aka w'ani na atoto w'ani kɔ baabiaa sɛ de medi kaka ɛyɛ asante man wura nkwa a ɔtumfoɔ sɛ tutu.
nyansa po ma na roma de mo beduro ni ene ye mo ba dwaben enye bibia se ye nyina ye wura da se be otuo sirebo otra konya so mfie aduonum ni de de bosome na esi ho se edi afahye no nem na nyuma pii ya ni nyina ne pomponso na kasa ene osantenye betena adwom bo ni chidom magana mampani so baaye ye na otuo sirebo ni fish aduonum adi okonwa so ne na ye hye ho fa edu hu de kozo nyina de a na ye afahye mfie aduonum da se bre otuo sirebo eye otumfo ne wofa otra konya so no ho fa hye na hu ya kroba jebi ene menam dutu apro me do ase piao